Mema obi akwa baba obi for GTV the next remain on bofo ba ko pe na da foforo rade dia ma ya katrema da bodwem na emoja edi afurisa na wo se ye dia asida ma okese no na ensam bebre na abobo last week na bobo ba wo asantemam na obi for GTV ye tackle ye there on the angle of how Odike ede asanteman anim edi agro na asanteman panifo frɛ Odike na we refuse you ama and the reply with the kid by any. But before I best start, young call welcome me a guest on the show. Prophet in Yankaja. Prophet. Yeah. Apume. Christo Adam. Now so Bushani na we. The two for Yankopansi. Hey, evangelist. Eja. Apume. Pacha Radin Yankopan Adum na so. Biada boko. So now before JTV say my welcome me guest me onu ni nyina on the platform na dia next ye ni abre. Yanko bo audio no ni entie the reason why Odike Wam ye kwa kuti. Yeah. Na apomwe. Me jo so no ati fonya. Yes so na. Me we. All right. Nananom se wabu omanim tia all because ya tonsa frɛ o sankanura bra. Na ensama okoka no oyerepa FM a ede nchiriwahyew ede abaganan ene asantemantam beyi wo ho ano. Wanko. Nana emu nsɛm ne sɛ yo me chia wati fo nyina yɛde yɛ ho yɛ nam so ɛ yesu yɛ ho yɛ ade akye yɛ de ɔdakyɛ nyina yo menya ade a ha na mpanyimfo so on bɛ so megye sɛbe yɛ nyina yɛ nipa obi a tumi yɛ mfo so nti sɛ ɔyɛ mfo so ano agye ato okay yɛ kɔ ni Manshia ɔyɛ pa FM a yɛ kɔ yɛ panel discussion. As one the kind of sense and no, why are how you should be acquired? Say, it's a say, I'm not a teacher, a cell, a company, a Korean example, a beginning puzzle. And see, more channel for other nationals ever say you should be acquired. And if you are good, I don't know what you say. What's when Manshia so woman that I don't know so, then they are no more yet. And you say, young pro. Chana ni bakuma minya ebi a wadi $50,000 oba ngo de kakama na nanom mo ma ba mu pedofo bi wo be se nsu ni akwaye nyina o kwa bi a $4 million no de ko oba o kaka chi ni ya no so aka wo ma ba eto mu eni de go kina ni che wo kwa ku brusa siniga fo nyina bakuma e be se nsu ni akwaye. And I must say, man can say, now Asante mem Yamamla said, so be at the lesson, and ya, your friend, but I knew. They are to one, and we saw at its Mupajima or cancer. Correct. A boa. Now, the well for near the sun shaman. Correct. Now, why a woman now call it. Correct. Say, what we teach him is one year job. You know, woman, yes, I will be out there. I want to be sick. I'm not surprised in the I want to make a tomorrow. Woman, for me, and woman, who am a four. The wine, you I don't care if you are punishing. Someone is you be. Now, but it was yet to go by in the Nema. What I also a baby man. What's the name is you give in another marble? I will show them the crowd, woman from us. Na etuano si etwa show ni hu se wo ba obi obehira bi atimi eprawo ana wo kun Manshia also no uma kofa tutra se mfo bebra de go na se o sa frame dem don bi dia babu nti bo abra management no twa mo twa show in free so a na emi an mai o tia se okay. Indeed, it means in Manshia, we also move to management. The human you so manfa, Yamamla, and Yeduma, who might teach us, who might lawless to our own traditional norms. Eddie, I feel I'm the bishop for me, German name. I'm supposed to be a mission in the issue. Is it a mission in the issue? Understand? We wish to be a and not be Manshia. And for me, and also moving
kudu mayan ansana people we amasa meko amako masa minya sanity Menia sanity let us say asema yenua odike eka ya no wa kyerɛkyerɛ mu sɛ sɛ asante amambre mu no sɛ yehwie yetwa gu so a na kyerɛ sɛ ya ba ne hyew titimberem so sɛ ya ba ne hyew a o ba kuro no mu a obi atimi de bibi bo praw enti na nko hwɛ sɛ kana nanom panimfo behunu sɛ ye beba betoto na no ansa na nka saa e betwa dwan na gunu so a ye twa gunu so be we de ama ne saa ene ye twa gunu so enti until say omo be revoke saa entam ne ye friends dwan na omo twa agunu so no ansa na obetimi aba asanteman because oba na so obi pra na na che say ono a ne asem prophet nyankaja wade nkyere ne se de gameda wase na me fa kwanya we se so che watiefo nwa chichiri benchire na me ame ho kani yes na ya se wonim ukrum yina banya onyira badwam yes so wo refi ukrum yina banya na onyira badwam yes menim se yenu opanyine odike oya santini yes woni mama mre oya dehye yes mama kan sem kirawo o sa se bi ba me ntizo otikoko so kasa yes on the one kasa mo ayi ba fo na kasa ayi ne ba ne mane ayi ne ba bantima hene ana ze sem ni nyina agya na so yes hwe asante fosi ye kwasini misini bi yes ye ko kamika bi e di ba bodina na mentie e di entre me kasa so onni mama mra yensa mamre Odike ye unu se onim na mamre oh yes what asem na prophet yankaja ba bi ode kono net se opeso kire se asem na Odike koka radio so no na onim mama mre no hwe adana okasa ya etia royal king no ye kasa tia yes ade ndi ne kasa tia ye si akwada uru nza uru na ne mpanimfo didi ba wonya uru nza uru a oni mpanimfo ndimi edidi edi okasa ma ne tra e bi eze tra yes but the omaye na o tata afre se o mra no be den oba mukra no ahimfi ona kra mutumi kan tam to so ekin de bia e yera mamre e ha no enti until say ye beyi asa entam na ye ato no so no afri no so no ansa na ho bibia ba na nanim because if you ask we so wanu you ka na company mfo ni ma ye mputi brakupa ye nkorokwa yes so otumi pempani mfo edi wanim tane na me Odike o kan because oni mama mre edi onze wa fon ana pani mfo so afre ne de ontumi nko abra e yo no nko na so ono ne nsapan tinezo ohun ni obeya nsa no akọ eno na pani mfo no so anya abutra ma no a edi ko yesa ndize ekobase wo mabusa no ochechi mo oche Odike nchire mu na wo chira Odike nchire mu na meche mu no edizo nko wunya abutra ma Odike na ka wanko de ya eno mu de wa ye enemo ho eno de za tam no o pasenka enka se duration na the man wa amade a na wa kasa tia pani ana ya to enza afre no wan sanko nese wa ne boni na yekesi na ge ye de se ye de ye etia no Odike ni kasa ni njire mu no ma ye hu se woni bi enka oye se ne be ya ba company fo na ni mu abra de ye busa no kasa wi a amani ye bi enzo ye bi na kwa ye de wa ye what you say but wo ma nya bra ma no eni te ma ni ba sa okay evangelist papa te won kakra na Odike asem so tie me da se me tia obi fo etiefo ni ahwefo nyina yes ona Nyankopon anim ni kurani wo ye adwuma na wadi won sika kakra top bando na wo de radin shira won yes me da se ne ukosan wa busa mitie na medical busa o se wo busa mkosa yes ozo me busa okosa se omudi kan omo fra Odike anasa asam ne baaye no na sabio me mpanimfo etwa adwan egu Odike so so what I know is asam na okoka no radio no so no me knowledge no nya mpanimfo adwen na meche me ma adwen na meche omukotwa okoye program radio no so no okasa ma ne from mpanimfo ena mpanimfo insist say onko mara hanu na mi ntina mi bisa se mpanimfo frɛ no so omra himfie ena wanko ena mo mutwa odwan na so o man frɛ no ena o mutwa ansa na atri o mo be frɛ because se wutie
nanum asɛm na ɔka no a ɔno ɔpa akyerɛ sɛ mpanimfoɔ no amfrɛ no ɛna ɔmu twa wodwan de wie sɛ yɛamfrɛ wo a bɛyɛ dɛ yɛhunu sɛ wayɛ mistake sɛ yɛde kɔ adu abɔ no nti kɔ adu ne yɛde bɔɔ no na nka ne papa mu a ɛnka wo sɛ nkɔɔkɔ nana ɛnyɛ sei nana mpɛ sɛ meka anaasɛ ɛnyɛ sei nna nka wo sɛ meyɛde ma bi a mesrɛ na nka wapata but wei deɛ amansan nyinaa te sɛ sei no wakɔ bɔmbu no wakɔto legend mpakyɛ wo ɛhu sɛ sɛsi a odie yɛ a wobɔɔ yi Odike presenter no frɛ no no asɛm a ɔka kyerɛ no ne sɛ obisa no sɛ de ntina mpanimfoɔ afrɛ wo nananom afrɛ wo na wankɔ ɛne wɔ se wɔkɔ program no wɔ yere pa no ne wɔyɛ pandit ni bi yes enti yɛbusa no asɛm ɛne ɔno kae na asɛm a ɔkae no ɛna nananom ani diem ne ɔmo se nano apa ɛna ɔmo atwa odwan na tetewa no mpakyɛ wo tie mu sɛde Odike ka no me deɛ sɛ wɔno anim sɛ nano apa o ba na asɛm a ɔɔkan ɛna me nso Odike no se sɛ asantoma mu ha no sɛ wodi fa na wokɔyɛ bɔne a yɛtwa wasu a wonsi ɛhɔ sɛ obi hu sɛ wɔba yɛbo wo pra wo anaasɛ yɛkum enti mpanimfoɔ no afrɛ no sɛ afei na ɔmmara patɔ wotie ya asɛm a Odike nika wɔte afei ne yɛafrɛ nso ɔmmara mo nso mɔtwa no asu enti wɔba a obi sia no kwa so ɔbɛtumi yɛ pra no asɛm a Odike no kyerɛ mu no afei na nkama bi asɛm na ma de ɔhwɛ me no so ate aseɛ sɛ anɛ sɛ evangelist pɛ so ɔkyerɛ sɛ asɛm a Odike ka ɛkani wɔ se na nka wonim sɛ ɛnka yɛbɛtoto n'ano awie ansa ne yɛtwa n'asu saa bɛwɔ de yɛtwa n'asu ɛne yɛsɛ frɛ ne sɛ ɔmmra na ɔmɛtoto n'ano na ɔba asantema ma mmerɛ mu no woanhwɛ yie na obi a yɛtwe wɔ so obi hyia ɔka sɛ yɛ instruct sɛ mmakuro no mu bio na waba nti wafom na yɛde biribi hwe ne tirim a na ɛsɛ sɛ ɛyɛ ɔno a na yi nka na ɛsɛ nka ɔbɛsrɛ sɛ nka ɛnti asɛm a Odike ka no sɛ ɛnka nananom frɛ no na nidiom no abrasɛ kwan so ɛnka ɔmu nye saa ba ayi no asutwa no ɛmfiri hɔ sɛdeɛ bɛyɛ wɔbɛtumi aba nananom anim ɛno no Odike ka no presenter no frɛ no wɔtire mu no yes because wɔkasa no wɔkan so obi no ɔyɛ mfomso a wɔhu ɛnti ɔno no kasa wie ɔkɔhwɛeɛ no wahu sampa sɛ asɛm a wɔn ka no wɔyɛ mfomso because wɔka baabi sɛ mpanimfoɔ no anya yi deɛ ɔbaboaboa maburu na no na ɔhɔ akɔyɛ yɛ kyerɛ ɛde ɛteɛ mpanimfoɔ ɛwɔ koraa na ɛyɛ offense kɛseɛ paa ɔmo sɛ deɛ ɛteɛ enti wontumi nka nkyerɛ wɔhene ɛsɛ mboaboa maburu no ɛde aba wɔhene yɛnto no so aba o so ɔmo sɛ deɛ ɛteɛ ɛyɛ wɔtumfoɔ no anwosra because according to 1 Samuel Nyankopɔn nam n'adom ne tumi ne difoɔ so ɛsra ne ba na wɔde nasi sɛ wianim ayi ne sɛ wɔmɛdi me man so hene nti nananom wɔ hɔ no ɛyɛ wɔn tam na adu awurade ayɛ wɔn sɛ wɔmɛdi wie di boro no wie so wie ni si wie ni se ba champion ɛne piao nana ɛto kɔkɔɔ so ɔno nti sɛ nano atia wɔn a tinka nananom mpanimfoɔ no ɛmfra no nanka wɔmmra nti sɛ ɔmo ka asɛm ne wie ne ɔno Odike mepanyini mewɔ fa akwasi ada so wɔdi fa nananom ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ deɛ gu no so na mmom wɔn atwa asu ne awie atwa mogya no akum odwan no de mogya na ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ awie sane wɔn ka sɛ ɔmmra ɛne no wɔn ka sɛ saa deɛ wɔba ya wɔn na yɛ duku no osuro ne nkwa tie ɛno deɛ ansa asɛm a no wɔka no sɛ no wɔn nsuro asɛ nka obetumi foke kan ko bɛgyina Manshia hɔ ɛna no wɔka asɛm no ba yɛ frɛ no no wɔka no hɔ enti na deɛ wotu mu tan ya panyini wɔsɛ ni die sɛ de awurade asɛm ka sɛ yɛmfa deɛ ni die sɛ no yɛmfa ma no enti ɔno nim sɛ akyerɛ no wɔn sɛ ampa sɛ deɛ yɛ nananom ka sɛ deɛ wɔtwa sa no onim sɛ na tiatia enti ɔno kɔhwɛ no a wɔtete ɛno no wɔn sɛ ampa sɛ wɔno Odike wafom enti nananom frɛ no wɔn di frɛ na mo ne ni kwasɛ nkom twa na su nansa enti sɛ wɔn frɛ ni wɔn nyi asu twa no emfiri wɔ sɛ wɔke yɛyi bandon no ayi saa asu twa na yɛtwa no nyina yɛyi afiri hɔ owura kwasi bra na die nti a ɔbɔta yɛ nti a wokɔ yere pa ɛfɛ ni TV no so no ɔkaka saa asɛm no na afei ɔba no wɔbɛyi na no wie a de nananom wɔ no na ɔmaka de akyerɛ no na ɛte sɛ asɛm a yɛnua Odike ɛkyerɛkyerɛ mu wɔ yɛnua yɛ sister station baako so no ɔkyerɛkyerɛ mu a nkyerɛkyerɛ mu nyinaa ne sɛ sɛsɛ no ɔbɛsere sɛ nananom madaworo ma mobɛyi so no ɛyi no band no afiri me so
na wabeba na agya mabetoto na no ebo no se wo se mutwa na su a na matwa na su se emo no so a na se na no an oh se minion kasa no ne kasa okay aye me de papa de kasa Odike o si na nanu mama mrem no asante amanie mu no so ye boni a yes ye proud the kwadu no ball yes so na se o ye ma wo nkyeremu a wo kyeremu wie na se ye bo ka na se ye wo ye bibia utimi ye uwie a ye jaw o ye pa presenters no omoko na nanu na so adenti na Odike so ankwa na nanu na so se time o ri pa fo ne ko na Odike kura onim se sa na so na no akoyi ni kamera ye ni sa nanu nyi ka mi bo tie mi ba o so Odike wo tie asem no o ye panyini ono nso akotra se awu se yi ezo opampanimfo ene dia akona na manim o ndimi ngongo ka o ri pa fo ho ekoba sa o di na nanim anima e dey e di agro ti no no wo pressure obaboaboa no because di o kan sa na kire sa na o kan sa no e kire because o ndimi ngo straight ye ngo na nanim anim sa ye penfo anim de esere kasa because o tumfo no na wada mo o tumfo nye ohine a ye di agro wiase nyina e wiase tu ona to tu e wiase nyina ona na hine na to tu enti eno de e bese o de yenko enti se wonya sam ne o ko wa e se wo ye die se wo ye unu die se wo ye ansa na wakọ enti se tie ye nuanu a na wa hu se wa fom di on to me nko abra onya njije ye yes asema enu ya Odike esu kirekire mu no se ontimi nko abra onya nyamwaboa no mo me fifa katache afifa so aba begunsa na nsa guo ne nsa mo keka ne wo mu ne de edoso pa na obi for JTV de ye mpentem mu asem nti mo me enko na yenko tie nsa na ogu ye no efa nsa na ogugu his excellence na abedankwa akufo ado ene the finance minister so ye nti so mo mra mebu mai here ye ntia ya to abama akufo ado se obeba be ye nyoma ebema manfo no ho ato no here Nana madaru akufo ado ba ye nyoma awo ye nyina ne ye gwene ho ye ntiase ye here nana madaru mamomra metie ye akufo ado ba ye wo ba ya mamuofu a wo guo nti enam so wo peso odi amamuo no so odi asu bio no wo ko election wo kum nipa nan ansa na otimi akona madaru mamanimu a here nana akufo ado ba ye wo bia ntimi nkana sem kom ha nana no mo nyina ye di asofo nyina ye di media fo nyina kromfo nto mo so ye di na madaru mamam meti asemu here nana ya ka bia akufo ado so ntie ene ye parliamentary hazard mu a akufo ado bosi a wo bo covid-19 a bosi a wo bo ofori atabo bosi a no wa cha bosi na mo ne namfofo obi antimi nkasa nana madaru ma se ye mo pe se akufo ado no ofori ataba ye o man ni se dia ene nana ma mo nya hwe temuoni na se nya mo pe ana ofori ata wo gina ho no yi o man ni se wo repia magana ni ani kamafo efe wo kokan media fo no be sori atia wo kokan enipa no a wo kwa mo no ankasa be sori atia na madaru mo se wo fori ata sheda na wo di boni we ya se de mo ankasa mo twitro agyan pia ade ko akon akwaji wo man Ghana free kwesi broni kokko nsem no na madaru mo ankasa mo nye eye o man fori ata atabu omrani o nana no media akufo do ye o man wo se wo man no obi antimi nka no obi asuro je media mejimudi meje nana no mudi meje nkonwa amteso odi nana no so ofori atani akufo do se wo mo man ne ho nto no na kro no no mbebo o man no se bi o covid-19 aba yare bremu na se nkrofo ho kire o no ofori atati koje bosia no one ne nkrofo na pamfo be chedi se ya nana madawo mama angasa mo ne nini je ofori atase wonyi pay nana madawo mo so ofori atagina ho si wonyi pay na nso boni a wodi ne se wokobo bosia no angasa ne company ne deputy minister company wo mu di sika na mamu nana mo angasa mo no saman no me saman wo mo mamo ye saman mo nya nana ye shira o my Ghana kosakose ye ma o my Ghana enko ne mpo ye hunu mpo na nso nkrofo edie nana de ba ko a manhunu ne matra se ne madwene ho ene se efiri kwa menkroma pen so abusua ba ko eye JB dan kwan wo se ye friend say se ofori atrabusua wo mo na empe so man be ko manim ye tu anim ko eye mienu ano mo de aba miensa nana no madaroma JB dan kwa asefo
efiri na de ko enam de omada na de akire yenti yesra sesa nananom akonwa esiwo se abanwa mo ma wasefo emfuru bibio da hye mo ma se fo mfuru bibio da hye mo ma se fo mfuru bibio da hye mo ma se fo mfuru bibio da shame ame atemo branie Adamisi. Yeka so for yata so mo man no to na me jamu ma no an kasante mu say yare abana Ghana fo ho kirom na akobo sia titiri di na abana no wadam fo be chedi na ka kire me ma me mu say wo ba batutu mu botom wo ilabia dana no say be obi nton sen hyere ne busuefo hye be gina mo anim asire tumi e wo wiase nyina say mo ankasa mo no ofori ata na ekufu ado mo no omuni mame atemu obrenie Obi bekasa adentina mayedin. Obi bekasa adentina mayedin. Obi bekasa adentina mayedin. Mera ho yi. Prophet. Onte ho ne se mera ho seriously. Mera ho onte ho ne se. Waburu nua se ogunse se nua buru. Enia. Na Amaya eya me so man ne bi ni. Me bisa se idua buru na oburu ye no. Ehon nsam no. Asikyere nsam. Ewiase na ye wono de dia gya wo animu na nenam. Yes. Ghana na ye wono nya ba akofo dia wo. Yes. Ghana undimi nkase eye odia. Yes. Motherland. Eye motherland. Yes. Na maka me tiwo sese we ye politicians a menyuni. Free sir Kwame Nkrumah Ghana beto ho no. Me say abaya wadi Ghana nyamo no wadi Ghana wu no wadi Ghana bro eye kufu adu aban Adentina akasa. COVID je Ghana sika enya ewe ye deka COVID sika nko enya ye etumi ye Ghana ye better. Yes. Aban bie ni Ghana ni time onye sika city say Yes. na kufu adu amamu. Yes, me too. COVID abrofunu kukuru sika tudie di bre Ghana. Oma Ghana potu bi a omu ye nnuma etitwa sika de bo Ghana. Say sika na we. Afa he. Ede na woni ye say ye nua mo. Omu ka we omu ni wu. Enya mo pare. Say Ghana ya nua mo de ama Ghana fo. Na wo za mo no mo de fa he. Udibi. Ni ba me. Ya na mi ya. Ya na mi ni wu. Yes. Ye na mi pare. Yes. So obi timi kase obi oya MP ana minister at TV so ti radio so say on my Ghana time COVID baye ye no amu chema amanfo ukasa wo ye shame adentia on my ye bra ye wo Ghana ye kua for mine on my na me sira on mine no ya dia ba na si yenkobo anipa ho baya si anu amu eye madness eye nsehunu eye nsema eni kwase Ghana so adentia se Ghana ye dem nu amu no nipa do se ne dem amu so mpa no amu no ya mami kanta mi njeo ewiase meba enuale de onu ni gidie no na de o ye ni gidie chance be ya adwuma so na me kan wo mi nya mi kupon mu sa oni pa bi o ye Ghana ni a ye boni din so onye Ghana ye ni atu aba ma no na o ye Ghana sika oni na sifo nyina anu me be ka won ye de nje me kasa ne se Edward ni kupon do ma ne ma won se omo hwe so no mu nye ye o man ka se o mi ni no mo ma Edward an ka se o mi ni no mo mo Prophet nyankaja asam na oka na amonya ntia se no mo obi aduo wase ye de o man ni hye wonsa yes se be boa mo man ni nye ye na se o man ni sika no uwia awade woni wasefo nyina no be ka mo because Jesus Christ kan yes kasa o jazie ade ba ko a eya pa ni se yes wo ba wo nsema wo kan ye emu dia na ye duma What is free education? Ghana for any part of the free education.
Unje me pa. Me nkaje bro education o ya ni jo. Anga me pese opushi ko ni. Me ba me ko. Oburu nua no. Enua na oburu be ye adwuma. E be no ti ase. Yes. Enua na oburu no e be ye adwuma. So omo mo de ko nei so omo nua ma ga no sika ngo mo sika o account dia. Ene obi ani ase. So bo si abone ase e ya. O ba o si o man ye sika so komo de. Na oba no sika no. Ya se frizo. Ya se frizo. Avedi be dress o man de ka. Aboy wa ba o be sia kese pa. Ama o man wo hu yeyem. Ene agufu ado mamu. Me kan mo so ndi ase. Hwe o man we o. Sika bia wo wi ase bia o ye obi. Ade na se e be ga sesra de. Ade ti na o sika bia wo wi ase bia ye sa be ga sesra de. Evangelist. Papa. Prophet Nyankadi aboni hit. You see e born kakra. Me da se pa. Yes. Eduabo wa buru nua. Na me hwe Bible. De ekoso nyina no. Etwa sesi. Yes. If it's according to 1 Samuel chapter number 8 verse 4. Bible say na Samuel to on na ye oman ni di for Awurade Nyankopon ne kasa. Because na Awurade Israel say ono na ye wo hene ma won. Yes. Samuel to na Israel for na mpanifo ni nyina hia no mba na nim. Ada ya wase krache wa ba akora. Ti esi aye pese uyi wo hene ma ye ni wo nu di eso. Sade amanyama atwa ye hu asi ya no. Yes. Ti sa America fo ase wo mu yi aka bema nka bia mamu a. E de ntina tentina by force say Ghana yati ya no ye wa hemfu edididi. Ya yiso. Ya wa santofo hine. Ya wa brofo hine. Wo kwa hina sa trap ni nyina obi a wa ne hine. Awodi so. Ani yasi ye di America fo ati, ye di mo anwane mo ati nti ka bema nka bi. Ani wa se ye de banti, ye mfa de ye to aba. Enti aba to no, ana akwafa we ya ba. Se ye ni so woni yeso. Wonu nyina wonu ni nyansa, ani ye mfa emu oman. Wonu no ntote ye ebia no ntimi hwani fie ba wonu na emedi yeso ya to aba ama no ye nim kwankro fa so ye na adwuma nya ni sika enti ye nua no atena ase amunu se eno ma bi nkoyie enti kwa nkoyie no ane wo begu nsa na de aba ya no Enti ensagu ne kwa so anu no ana opani me kwa bra komia metie yi Anyankopon hu me mobo no afram se me nka ne nsampa no Tu wano baby a obezi sade na adwen enu nyame su kire no ene se wono woni Kristo ati enti baby a wodie no wase akonya a wote so enti na boso makonya a wote so no etere se wonim sase wogun sa empanifo na adi wo man ni sika no wodie wo bo nipa mienu din yana ya president ene finance minister ene na finance wo hunu se dwirim kataside bi wo ena mo mo ho yes enti se obi wi ade ye che no yes meboa enti to wano na fam no wo hu se ye che na enye ye yes enti ane obobo dua yes because ye ntwa Ghana ha no so obi ewie obi ade ye nche no obi ko di obi sika ye nche no enti ade ntre o man nyina wa wi so Ghana fo nyina wagina ye nam di akoje bosia na mo etefa baby na is a hard some no de emu de obi for GTV Prophet Nyankadi akire na adwene evangelist yi so akire na evangelist akomia so akire na adwene wo so a wo hwem fa wadwen kire bra on the comment section na bisa say oh man how do you see it ekoyi ana say enkoyi kire wadwene on obi for GTV ni ehun no kwan e be fa so wo kire wadwene na the solution so ba ade na yema oman na ebe yi say katachi afrifa na aburu nua obi for mi mie yo David obi for mi mie kakra ma me fa kakra nkan obi for he se otnase na wo hwe se Ghana mpanimfo atimi kwaje bosia firi oman a wo mu ni hweye ebi wo ha oye keke yes wotimi kwaje bosia firi ni ho obi for na ya ne Nyankopon ate ye bibia baby adane beggars ya ne ya pa cho obi for sa ansa ade ama ode ya wo yesa no ye nyina yesu o ye tenase ne ehuru sa o ma ne nkoyie ejapade Nyankopon de ama o man Ghana asase lufu so ne wo so no ene o man Ghana wo bi yesu mi wafa ankasa ye friend kwa mi eje wafa I salute you wasi sunyan court bi wo ho judge anu wo ho no won pe case nti wo de banti dua wa mo nko fie o wo de ato akire
Omo mungu fam wo na ode ato keke. Na akwa abanche no ba abobo no. Enti so obi ko wi abanche no wo ba ho a. Obi police ni ba ko obi a no ko kukuru. Ba ndia ba ko dia ba. Wo so an ye ani o ye de to wa keke. Hwe ba abo. Ba abo na ese wo de ko tutu banchi wi atutu gu keke. Wo da won sa dia te. Ya sire. Ko po sire ya press ya sase. Eno ma ba wa sase mu. Bisa me wo se nkokorafo ize sika no mo pe dia ye den. Ahun sa dia te. Enti watimi afiri ha kokata akotofie. Watimi afiri Ghana ha o. O ma wure kra ya o ya ofuru pray. E kwa akohwe o ho yale. Na ade ya me hu se ya mpanifo no. Wo ma dwuni sa na wo ma se wo ma kosku wo mo nim de ani nyansa pa nti anto abama. Ya mfa Ghana nso wo ma so betimi abu wo ma Ghana no. Wo o ma wure ya o ya ofuru pray. Wuntimi nya ya ha yi. Enti yani ya to mam no ye yale a doctors ni nurse ye wa ha no ana ye ko mu ba wo de wo ho do wa how yes asama evangelist wa fra no ma one taban wo de ko asama evangelist person kan you adenti ne mpanifo no yare a muntimi hwam ho Ghana ya mo hwam anim it tells you say munim say the health sector na wo Ghana enye adenti na mo fa mo ma enko school wo Ghana ha me catch him. It tells you, sir, Munim sir, the educational yine one enye. Mo policy no enye. Yan name the parts of a grasshopper and say wunu guani the script ya the first mod ya me bufu na me nsem kura. And name wunu guani name the parts of the fish. If 3 people read a plot of land, any say name omutimi na omunya ye. Ade enko mo me nsua de. And name wunu guani esua no school. Ebe de no man no kura ya koyanim. Mo wo mba nam do mako go abrochire na ye ma de no mugua mu di eso musumu di eso na mu di so no mo ntimi ntinam mo nim se enye esu mu sika na mudi mu sika na mudi mo nim se o ma ne nye de a ene mo so ro firi so se nye sa so na mba ni de a mo ma nyina ntiram me se ka mo se a enka meka se president bia ba betena konwa so Oma, o relative o family o bia nko. Ewa. MP's minister to bia. Ewa ha. Ye nyina ya ti ha. Samo si o man ya. Mo me ye nyina ya ntinam. Prophet nyanka ya fa kakra bi ka ho. Ma men kan se benja Ghana for. Time we ye bra adru se Ghana for bia we ni da ho. Bia su nyansa. Wan su nyansa o ba yan kwase ade sa. Because who paid mama obi papa. Yes. Wo wia no se de mako go brotire. No wa che say wa o tie we useless. Ha, me can't tell obi biara ohwe obi poji etise. Sabre we mo obi politicians be want him that down. Yes. Omo ka so omo ye Asante Riche. Omo siesia kwan aye ye nyuma. Omo ba 8 years mu ne akoi. Omo nya hwe. Asante Me me ka be sia sem so. Ma me ka sem kiraw. Ekwan bi a wa Asante Riche bi o ndom sa kan nyuma jai. Yes, sunya kwan ya stopo. Be anyan kwanta ya stopo. Se wi akwan ya stopo make ena me ka bomu ma se absorb Aputoje road ya stopo ya ka wo baby ya stopo dia be ntre mani abre ya mani paunu se ye wo tumi cha omo mti wono yes se ne de kokoro mti peja se ye tram se ye wo tumi cha omo a omo de adwene ni nyansa abeya aduma yes ana obaso bros gag mani politika no enkonto ni ma enko mo mfra bro cheme to amama no me de make sure so this can ba di enso muwa no tio because e nyina sika ya ma politicians coin ano mu di enso no mu di ewu omo di di chance yom yes tell me do say ya kan ya di nche omo yes me come politician bi o hwe mi bi atie sabre me die u ba so me campaign o mani wa me fo nu campaign yes tie ni ye tie pa yo na ye mi ya ni say e bi a se ma me ke ni bo ni bi anhuru na go board papa ayi Ghana koko broche o ko o si koko no ayira ship na de ko no ayira koko no tie ja ayana yo say money that you want na go board trim don't tell you say you ma Ghana usu Ghana ibia bi ye bi no am I me ba no am I abotre hey yo hey ya de re abotre they say unu de ja prophet de kaje ni abre no Asante region ya ne tu aban pa le go no say Asante region Asante o work bank MPP for work bank and Asante region ya ne tu aban pa
And you know, didn't go to your Magana. Yeah, mum, you have been neglected. Oko omori. Or some man would TV so can say. Ghana, Tama, I'm an animal prey. Down the Pahudiano, that's something ready. Yeah, Kaho. Or some of the Kayo. Bow, yes, say. Yet the way take overhead. I want Ashanti, and not Ghana. And yet, chance you Ghana card. I have a Ghana card. You Ghana card. Mammy can't something Ghana for. Mammy can't take Ghana for, say. Ghana for who say. Omo the ye poplar. Omo the one young son in India. And the year pine. Baby, ye do young papa and yabium. Omo Kazan for Munia. So much with the idea ya. Chrono Bonadoso. Omo go minister and to Akupa. Would you hear? Nisiga Obenya. Obia good time to take years. Oh, yeah. You must say. Ade. Companies are cashier, hotels are cashier, any restaurant business are cashier. Ewura for na everybody. Go for me answer. Politicians, pastors, and footballers. A chance on my way no. Some categories me answer way. Unima. Unye. Obi a teacher ni. Or the I just say 15 million. Bosome. Light bill 5 million. MP won so win. Obey the one henema. And Tiamu say I come from what they set you to no corner. I did the best. And now by my afraid TV so omoburu nuya edi atam because omo ni asem biaka dia ya danu nuya bro obi for come on yo prophet train prophet Ghana for ya bro prophet train abotre obi for che legend men kase Odike ya de sa ya wi na ma ne ka asem no because na say Odike ya we na de ka oi It's Royal Majesty ono ya nto abama no. Uti. En wasa Uti. Okra. Enti e wasa enka ya hemfo no. Wo mo tete. Wo am say same enka meje bibi wasantome mu a. E wasa enka nana. Ena aso nam kosi. Yeah, aho de ho na wo so kosi. What ase? Yes. Mutimi tanafo ayi e ba mu mpadifo timi kwose satanafo ne ba. God no say asantome mu e wa ha. Mebua. E wa ha pa. Ade wo mu tu. No mo say as. And little Odike de ho ya kwotena ya FM so anu wo kan. Mo abam panimfo no. Na makwase satanafo na sabio wo mu ne hwe. Wonim say na se chichanafo bi o mo ko. Mo ti ya mo ye mo say ye katwi. Satanafo no mo ba mo tebrafo. O mo di sika na hye car tie. Tie no mo de car ne tie no mo de ahyem. Ana ma load de ko. Ana immigration for ne bi mu no say sika na hye tie. Dollars. What is here? Omo de ko. Ni nyina firi hwa mo. E ya ba mu panimfo na. Network bi a me pese me body. Ne head office enye Ghana ha ne wo. MTN. Yeah, yeah. Gusuo. Aye. At the end of the season, na say omo ka say pen kwan. Aye. Ghana ye sika nyina omo de ko. Omo de ko. Ye musa MTN. Empanifo de na omo dwene fa ho. De omo ba ya e-levy kakra omo beje ahye omo kwan no. Ghana ye ni network. I'm not thinking about the welfare. Country bi wo ha. Net service that you provide the amount. You catch us 1 month. Madam do abroach. Was say catch 1 month service the amount. Hey, opa download 100 kilo data a day obey day. One fan. Bosom ne so ya na yakate. Ti se nka wo DSTV. Opa hwe. Opa you ani. Bosom ye so asate. Obafo. But network na ba na say bosom 1 month. Ya man mash up 1 month. But 1 month no so na sana. Wiki kura ma. Na na what am catch say 1 month. Wiki kura ma. Omo nyine du bi e. But ye benefit so tina se hunu say the network system na wo Ghana anu kura e high. The legend me party oti. Say ye jafade ba ko. Ghana e we say we. Ghana ye ni jafade ye ri o. Ghana o my Ghana se se team no ye ni jafade. Kotoka kura o mo ton. Adanti na ye jafade o my. But me Atemota forest ni baba ko afasa Atemota forest e ye ne dia. Yeah, I mean Ghana bi wa. I was just do what you want to. I have sold. Oh, na say what to. This is na we money e to mo ye ni babi. We mu a, ye pa mu mienu a, we ni babi. David. Ke ma me Ghana bi nche ka. Me say what on me fa. Me left side what on. Me da. Ye mpani mpo mu di Ghana so, omo ye corrupt. Ebinum. Why me? Why na me nyini free?
Bo ba ku pedi. For security sake. No security sake. Odike binom. Ye ni etu abama wo mo ko. Omo ya kromfo. Mi nka binom. Obi for. Answer asem a waka no wo se wan ka binom. Ayi Guinea. Yes. Anya bodyguard, president no bodyguard. And I can't say ho. Eje bentira. What did you cause wo Guinea ho? What's what pentutu e ho pani ye. So o man no enya ye. Wo nipa ba akofo atimi du o man sika. Edupu o man no. Esisi o man no. Ebia na sa ayi no. Okatatie no. Enya no ya ni wo nsa. What I say? Because you want to say, mo ya ba uradi din ya. And some phone na mo bedi. And to ma uradi din. Ba wo di dia ne ba bu dia. I say I what they say. Evangelist ba ku yo wu ye. Oh, Odike kasa Odro. Evangelist Odro. Was da. Ni sika da ho. E se Bible. Exodus. Any Deuteronomy ho na ye bodua. E so bi yi. Wo kofa akosua. Edi sika efa edi ayibo. E da ho sei. Wo bi duru anu wotwem. Wo de sika na so tede na san Bible mu no. E so yi koi. E du o ma hunu se. Se anu ba bi ade na duru no. Sie ko wi so nyame a. Na do anka the battle is still the Lord. And so ede na ekọ. Mayanka so. Da bi mayanka ni e ha ye. The legend, me to abo. Me se mato aba me lifestyle nyina mato aba me pipi nko a. Untani ye, me mato aba me pipi nko a. Fred Case ne ba wie ye no. Onse ye mpa wo ma no no aduan ni timi ba. Timi ka se. Yakofrifri no ma. Sika ma ne adi atua. De ni na wonim se de nyina akra ba ku bia 1 cedi. Adam ye prisoners ara. Akra ba ku bia 1 cedi o. Yes. No mo ko print mu se nko 2 cedi. O mo se de abi. Enso o mo se o mo ye Fred Case ni. Ha, menia, me ra ho bebre o. Hwe o my way. Network bi betima ma free a year 1 cedi bi abe ya just anado 12 o'clock. 12 to 1. And obetima ma network ni bi say you should free. Now a man 1 month na obe ya within 2 hours na sa. Chese kwatra na ena anado no 12 no ne siri pa de che na wanya akoma yare no owu. O ma we ase penifo no o mo me fa rules and regulations into to niam ho. Eno na me ko kasa adwene na anya adwuma de pedua brɛ. Because ye Ghana for no ya ye won stress say ye kase ye pade e wo ya. Omu ye kukura o se hono pe. E ya bodam sem. Na bi ni na ho. Back to your question ya program ya question na o say obi4g de bia me kase social media mo me ni na ho. It's high time na mo be ma ya hu rules and regulations ya e wo social media ho. Ba se the social media ni di akoro. Yo. The enti America sase mo be kase de enti na obofo America sase we. Me pese mo me ekotie audio we. Every any actress ba ko a managing hu ye pa. Me pen acting pa, a very beautiful lady. Aye Benis Asare. Na hwe ene dia besi na me catch me nua ba ne say if it's not true, wo bra out be clear no. Na say wow they for o dey pe trending dia. O say your own cup of tea because won timi mfa bodam sem eni agoro. Say be ka say wa bodam na ye wo fe. Na man say nyina ka wa bodam na wa keep mute. Do you know the implication of what is going to happen? Because enkofo mo kan ketrema na edi mokono eno aso na edi nkyene. Be very careful because ewi ase na e wo no view na ye pe no efa enkosi we mo be ekwo tie de ekoso Allah ale fo oyu when is night wa bodam say ya me anka yes bra me hu ye ma bodam enra ye me dam bon ko ju obi boy no bo me dam me bodam you know sanyu sanyu me ni sin dam be ya na yu dam me ne bra no kwada no onye me na you was a bodam no bo me dam me no bo me me side it is who can say me na me kwakoda au ufie me fie me to bola no so ho so kafra na yi akabiliza mo anu mu ya dwuma ado mu so bodam mu de mo chima chwese ni ntwa ha e mama kwa ba bio prophet Jankeja ye nua ba no
you miss say sini na wotwa eno an say nke ba out na no ba voice out sini na metwa but the social media obia de nam we ba no abecheche ni dim benis abodam we ba no have you asked yourself said the implications are trauma of the family ne ma enne ne family kurekom even say ne ma me kro wo no no ehunu sa de wi ya the trauma will become as the social media ni dia kro but for me raho I'm a new woman because obi amodam sika opindi so abodam ayana nipa hunu wiase se wiase ye aburo ne sini na opa na se sini a ye se sini na otwa na ye ma wo bi so abodam obofo we di amansa nyina e ka wabodam obofo tie eye sini a wo ye yiye no obi ba bebu so adem pa bodam anka ba ye wo mi se o ti ase but o jina on se wabodam obodam na be ye o se nra na o ko ye o so me ko da bola so me ko dem ko da va so bola so that means o create their sika o pepe wo YouTube o comedian man say amam fo ahwa man ye breaki hwe make rather e ka ono agitum say ye sini no wo twa na say ade bi no wo comic yi bi no wo ya enkan ha me ene say wo actress nti role ya wotimi play but ene no they ha me say bloggers ni nyina fa say a real story ene o mo ka so wa bodam ano no so agiatum to bo bodam ono so ayedin agiatum silence me concern you dey tell me because me rock woman no edin edam e Philip anu na to nipa so so far as you be count your body atum no say yaduma tie ni ye yes and according to Bible no Bible say onipa num wasiesie awodin de this okase ewu a ewu ba yes okase ohia ba okase dam ba enti se minia ba no minim se bi asabe adunni mo say sa adunni mo nsan dia eso ka bibi anana busa fo nti omu huru dia ko to social media bi ade no mo ya fa ho me ye ne ma ye ni nua ne ma nya anye yes ye nje ni ehwe ni ye da bia me se me ni yoda yes ego sisi mewu yes ya de nja me kan sa ne se mi wo me botaye Bible so je maka gu maso no eno an me ba mo so yes eni so bonus am se mi ni hia no me ni hia na me ba di hia yes adentia because me nim dia meka yes adentia me nim dia meka no ko friend am e na me bu so ni no madam fu why me dey no be dia me yon kono no ti adentia me tie you go get my madam and then ha me na ono o hwe me krambo dey adu no kwanya me what you here ewiase di open wanya no kwampa pa so no otita ko video butu ngozi no dia so obecheri na mu mienu wayo kwasia obecheri na mu mienu no wayo kwasia dia evangelist baba ho eni abara that's it odi ya mitie ye we am hu say again wo more dam said ya kabineza moye no say bi no no so ye na eyare wo sam say wo kase bia na busefo no na say ono emekan First Timothy chapter 6 verse number 10. Wase boni nyina hini ni sika pe binum di akire yira kwan de yeopi ewo wo ho. Yes. Ubedi sika achi akofa onsa wo hwe akabenza de ya wo yi ya. Onwuso dam bia mfa mam. Say yesini na o act e de amunim say yesini nti wuru aye de amama wu pray. Nti wonso fani crepo awo yeye. De atoto YouTube ni Facebook ni hon kro ne ban. And I use it damn at the eye. And the hard journey say, I use it can open. So, I'm says, we can say, Sika, on conquer. So, I know Babeka, as he is Sika, every funny, I need be no warrior. What as you being caught and conquer her, maybe on using Sika open when ya. And into I answer by Mimno, meet here, you know, Mahuni say, a Sika. Because we to know what them in your and Casa within 1 minute. No what me you kwasa bia obebusa no bia oyi ano obi a na adwena sei we ya fa ho krako enti we ma me hunu sei eye sika e na wo pe na enye se wa bodam re enti media di America e di atre minuanom ene wona wo hwe ne me ma me papa mo a omu hwe ye itie ye ene se
eni sika achi na hwere wonkwa cause obi adi sika achi a ene wanu no ho wonyaya anka wasa aba nachi aba reverse no ma na anka wa start se no wo kom no enso wanya nti Yesu ka se difo na evu bebre pese wo hu ana wote de yatie nanso wante ana farasi ni busan se de enye wasese na atresem ne ka fo akoma nyina fo akra nyina do awrade nya nkopon na wotutu na mo si awrade de mu a botayente awrade do baaye no so to ba se de obenya sika ni bi na mpanso se awrade na no kan according to 1 Samuel chapter number 2 verse number 7 8 ni se wonne bo bi so medi hia bi so medi ye na se wono awrade do ba se medi hia mpo a so odi na chi ya wo yi furu hia nim eno ana meka de akyere mama papa m se mesra o enkwa ya de bi a nyankopon ni nye ho na ewiase abraba ye bono the legend ubedi akyere afa na sikanti na wako ba bi ani kwase wako betia tiefo de America ne se mesra mama ne papa m mo hwa makon yi munye awrade ni mututu mo na mo fancy awrade de mi sika pe ede wo wu afa mesra mo awrade nhyira mo ewo Yesu dinim amen awrade nhyira the prophet dem ganya wala Oh, so me ya ba ya simu ya ni yina so de awie o. Na ewiase o. The last word do. Ewiase no. Sika mo ni pa bebrebe adwari eja ya brabo. Yes. Mem pre o wiase. Yes. Amaji de bo numbi. Odasani ni sika mansu ya. Manso ya tie ntwede. Ede oni pa ba kwa ntwede. Oh. Ode ni pa ko de enko. Bebrebe o ba pre nyina. Last minute now down. 7 feet. For what de na o prepare ye no. O di me fa. ai Sika na wa o pay ye no. Ye de sound sem go be jim. O jide. Yes no, o de kwai. Me kam obi o hwe mi bia hwe wo ye sofo, wo ye soreba, wo ye kristoni, wo ye jidini. Wo ye onipa bia na o hwe mi a. Ento boase. Ewie man kunum de. Na de otone boase wo de nso hwe mu no. Urade Yankopon be yina firi nso hwe mu. Na wa hye na ni monyam. Na me fa ko na we so ka kira wo se. Ya wo de biara. Prophet Nyankeja ye shawo Presby Forest. O ba bia na o ba ofuka. Kaje tia o so ko streso. O ba si Presby school no anymore. Aya company no some Ramzia. Usia o number no I good TV na ni ya fa. Frɛ Prophet Nyankeja. Ra do fa no so ba. Tie 0248 698742. Enunti me tia obi biere onya abrenya time. Ese OB4GH TV. Any obofo legend. Misraw subscribe. Share na katre obi se nkrofo ni dwumade ne papa. Na Awurade maso nhyaaw. Ye hia boafo ma beso yasere wo dwumade enum. Ebia wo ye nnwuma kuo bi. Ebia moti kuo bi. Ebia mo union adawfo. Ana base bom dwumade hu dawru. They say TV station we. Wasi hotel bi. Me ni obi grade nkomo. Dompase. wabie school Mo na pese ye bo dwumade hu dawru a. Number na 16 tatu no. Number na 16 tatu. wo ye nyumtini Wo pe ni nyina. O ware yetwa. Tie. O ware. Yetwa. O ye nyumtini. Music. Yetwa. Tie. Wenti sikabi na wonni sikabi a abro so. Na pese ye be bo ne celebrate mane ye kese mane bro so a. Na odi nko wiase for na nyina. Papa we o ya de se. the legend Ana o ware wie. Na se o yire tietio mane bro so a. Aha. Ye kan ware mu nsam wa ha. Aha ware mu nsam. Ye kan ware mu nsam wa. suit me teteo Ugu tietio. Na o pemba. Aha. Ye kan ware mu nsam. Fabra. Na erode na dum so. Any baba bata wachi. Erode ncha. I had any dwumade me ko na wie the name still remain obofo ba ko pa me chia dofo bia o hwe ni bia titiri ne prophet Peter Amangwa aka Heavy Bed Apostle Louis Abuaje of Worldwide Evangelical Seminar Bishop J.K. Frifa popularly known as Passion any adofo bebria modin no menka na ka chom se Pocket TV so sine no ho audition no susu chenchen chirinchi mumra na mumeje audition form ni bi na bibia be ye fine